Wonnya no baabiara. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane, yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba. Amansane, yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba. Amansane, wonnya no baabiara. Abusuafoɔ, yɛda mo nyinaa ase. Onyankopɔn Twɛdi Ampɔn wɔnhyerɛ obi a ɔba adeɛ, nhyerɛ nipa bi a wagye berɛ na watena ase na ɔhwɛ the Spiritual Hot Seat ɛwɔ Kumawu TV afidi kɛseɛ so. Abusuafoɔ, baabi a obiara wɔ biara, yɛma mo nyinaa adwo. Fakyɛ me kakra. Onyankopɔn ɔnyɛ obiara dom na ɔmmie bi obiara adwene mu, na Awurade mmɔ yɛn ho ban ɛmfiri ewiase atɔreɛnkyɛm a ato wiase nyinaa. Awurade mmoa yɛn na ɔhu yɛn nyinaa mmɔbɔ na ɔma nneɛma mmra fam ɛma yɛn. Yɛda ɔbɔ adeɛ no ase. Abusua no, mɛka wɔ sɛ sɛsɛi wohwɛ me TV yi, sanitizer no wɔ bi anaa? Adeɛ bi ba ne yɛbɔ ho dawuro ne yɛka a, momma yɛmfa ni agorɔ. Ɛnɛ national holiday, ɛnɛ na ɛnɛ yɛ National Prayers and Fasting Day yɛ a yɛto asu hɔ ɛrebɔ mpayɛ ama ewiase nyinaa. Mebisa sɛ wotumi yɛ bi anaa? At least wɔntumi anyɛ bi koraa, nyɛ 6 to 12. Yɛa na nipa bebree tumi de nneɛma di agorɔ. Yɛda mo nyinaa ase. Ɛnɛ yɛwɔ ha sɛ yɛbɛma wo update, yɛbɛkyerɛ deɛ ɛkɔ no, deɛ ɛba. Awurade mie kɔ ama yɛ nyinaa. Program yi, yɛfrɛ no The Spiritual Hot Seat, na asɛm tiri ɛnɛ yɛba bɛbobɔ ho ɛyɛ sanitation, ahonidie. Kwan bɛɛ so na nipa bɛfa ɔbɛdi ne ho ni fi sɛ ɛnyɛ abasa? Nti me a medi dwumadie ho kyerɛ me no, me din Major Prophet Charles Opoku Daako. Wofrɛ me Major One a, mɛgye so. Na di a da bi a mɛka sɛ esunsumfoɔ de ne me ɛyɛ The Great Oracle One. Onyame nhyira wo. Meda me ho maba. Me ba a, yɛde deɛ aka bɛtoa so. Mɛda ase. Ti ɛhɔ ni aha deɛ kama paa. Akata wan. Nice one. Ɛsɛ ade sɛ wei na use. Na sɛ forklift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede ba adwuma mu ha. Oh, okay. Na mebɛduruyɛ no ana nkyɛnse ne twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Kyale, me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way o si fa ntokura dan mfimfini no, nsuo tɔ, ɛbɛbɔ ne sɛ shower no. Kyɛ ma abɔkɔ deɛ. Me se mabɔ kɛse dan o, ɛde ama international contractor na ɔbɔɔ so, na me nua yi baeɛ a, ɔse kyale, nsuo tɔ a, ɛbɛyɛ sɛ shower, roofing ne nyinaa nyɛ. Papa, wo dada GB1 yɛyɛ se rain, rain go away, come again another day. Wo sɛ n'ano no wobaa me ma IBR, woyɛ okay. Aside IBR no, yɛwɔ Aluzinc ɛna yɛwɔ Self Lock, na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss. Emboss. Thank ɛne you. Ɔsɛ metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi, woyɛ safe. Wode bɔɔ dan so a, papa, nsuo tɔ o, ɛne ɛno bi awia na ɔsɛ bo use. apetampe, wotim yɛ a, wotim deɛ tim. Ɛnti mo pa kye sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛyɛ frɛ biribi re-roofing. Saa re-roofing no, ɔbɛbɔ mmɔden no ama inspectors adi kan akɔ akɔkyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani ni de bɔɔ wo dan no so, ɛsiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnse ne yɛde bɛbɔ so ama wo. Yɛyɛ pɛ din pa, ɛsiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ɛsɛ colour bɛn na mode bɛbɔ mɛ ne me dan no amaakye? Woyɛ chameleon a, wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo, yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn custom barrier wɔ Ɔfen so kwan so. Bafana kama sama mami, Bafana di masama mami, Bafana tumi nyarewa, na wa mama wadi yesu twɛn, wosisi yɛ wo ya, gonorrhea, sasabre na ma yɛ wo mɛ, candidiasis, syphilis na mmerɛ, abibi duro mu gyata, wonom capsules na wonom mixture. Ɔpemfoɔ na ɛnom, wonni mfeɛ 12 agyae, ɛno akyi obiara tumi nom na bobɔ biɛ. Wobɛnya Bafa Mixture ne ne capsules wɔ ɔman mu baabi a ɛtɔn nupa bi a kae sɛ aduro yi nyɛ mma mmɔfra a wɔnni mfeɛ 12, mmaa apemfoɔ ɛne ɔbaatan a ɔma ne ba nofoɔ. Bafa wogye di agye wo nkwa. Kyale, ti ɛhɔ ni aha deɛ kama paa. Mepakyɛw, yɛda ase. Ɔbɔ adeɛ nhyira wo. sɛ wagye berɛ na wotwɛn yɛn. Sɛdeɛ madi kan aka no, ɛnnɛ ɛyɛ sanitation day. Yɛbɔ mpaeɛ. Bible se, sɛ woyi nyamesom pa firi hɔ a, ahonidie na ɛwɔ hɔ. Na wobɔ mpaeɛ na baabi a wogyina koraa ɛhɔ no nyɛ neat a, wonwie no asa afa yareɛ. Ɛna wobɛkɔ obi adwaeɛ pɔtɔɔ. Ogyina fi mu na ɔsan adware fi ɛsan akɔ ne honam. Obi sɔre a ɔse mentwitwiri me se koraa na madidi. Efi no a ɛwɔ mu no, ɛno ara na asan de kɔ ɔyam. Enti abusua, yɛka ahonidie di a, ahonidie ɛka nipa abrabɔ ho. Ɔn deɛ mekyerɛ no. Woyɛ nipa bi na apɛ sɛ nipa gye wo to mu a, w'anum kasa. Sɛ efi wɔ w'anum kasa mpo ho a, nnipa mpɛ w'asɛm. Ahonidie ɛwɔ baabi a, efiri wo mu na ada adi wɔ honam ani. Enti abusua a wohwɛ me, ɛnnɛ yɛabɔ mpaeɛ. Na wobɔ mpaeɛ no wie a, ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ? Deɛ abɛsensɛn wiem yi, animdefoɔ rebɔ ho dawuro. Ɛsɛ sɛ moyɛ sei, ɛsɛ sɛ moyɛ sei, ɛsɛ sɛ moyɛ sei. Na woyɛ no, anaasɛ wobɔ mpaeɛ woanyɛ saa adeɛ no, woyɛ sure sɛ Awurade bɛfiri soro abɛfa aduru ama woanom anaa? Wo fie ayɛ fi na sɛ ɛde yareɛ bɛba a, Onyankopɔn bɛfiri soro abɛpra ama wo. Yesu ammɛpra ama wo o, enti mo ani nna hɔ. Ɛnnɛ, mewɔ ɔdehununi yi a wɔsan yɛ herbalist, tete nhabamma, ɛyɛ aduro de boa nipa ɛma nipa nya ayaresa. Ɔno na nam ne na ahyia wɔ afidie so. The Cocoa President. Ɛfiri sɛ asɛm bi ba anaasɛ yareɛ bi bɛtɔ ɔman mu na ɛbɛsensɛn wiem na akɔfrɛ IGP a, woanyɛ adeɛ. Wofrɛ minister a, woanhunu kwan. Na assembly man koraa deɛ na ɛno wafom kwan no. Enti sɛ president wɔ hɔ a, ɔno na yɛde ɔman no nyinaa hyɛ ne nsa. Ɛsɛ yɛfrɛ president. Enti nnɛ mato me nsa frɛ president. Ɔmmɛka biribi nkyerɛ yɛn. Yɛse akoa bi aba kurom, ɔgye ne ho minaa, sɛkyɛ minaa paa, yɛfrɛ no coronavirus. Saa man wei, menhunu baabi a ɔfiri a ɔreba. Yɛse ɔnenam mframa mu. Enti, Koko president wɔ ha. Koko, mema wakɔ aba. Ɛsɛ deɛ ɛsɛ yɛ nkyia o. Ɛsɛ deɛ ɛsɛ yɛ nkyia, ɛsɛ ɔkyia yɛ ase. Ɛsɛ deɛ ɛsɛ yɛ sei. Na ɛsɛ ne deɛ sɛ ɛnka me bɔ de ne ho. Wode wo nsa ka ɔyɔnko a, ɛyɛ ne sɛ deɛ nka ho. Asɛm o, wada sɛ deɛ yabɛduru no. Baabi yabɛduru no. Ɛyɛ asɛm o. Na adwuma mu te sɛn? Ah, egu so nkakrakra, egu so boa nkurɔfoɔ ebi wɔn tumi frɛ yɛn ne nso yɛn nkakrakra de boa wɔn. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Obi bɛbisa sɛ, na papa kakraka yi, wo deɛ asɛ menhu no TV so da. Mempɛ sɛ me ara mɛyɛ introduction, wɔn a ɛnim wɔ nim dada. Oh, okay, okay. Fi sɛ, mampɛne deɛ obi ahyeta obiara nim ya. But ebi afei na obi ɛhwɛ TV yi. Wobɔ odin sɛn? Ɛhefa na waso yɛ wɔ? Oh, okay. Na ebi a na obi mpo pɛ ɔnamba. Nokorɛ. Wo namba yɛ sɛn? Mate. Mepakyɛw, Kooko president deɛ, Kumasi ha, obiara nim no. Mo. Na kooko mampanin no, ɛnyɛ kwa. Ɛyɛ kwan yɛfa so, mefa so tu kooko. Okay. Ɛne kwan yɛfa so yɛ yɛ adwuma no. Okay. Ɛna ɛma yɛde saa edin no ayɛ dɛn ama me. Mo. Na menni akyiri, Kumasi bɔ mpata yi ara. Na bɔ mpata no, Roman hair hyɛ mu. Roman hair hyɛ mu. Nti Roman hill no, saa Roman hill no, ɛhɔ, ɛɛ, woba sane ba down hɔ a, yɛfrɛ baabi Dunkirk. Dunkirk. Dunkirk, Dunkirk station. Cargo cars bi apakepake hɔ bebree. Okay. Woduru hɔ no machine no ɛkasa yɛ dede wɔ hɔ no, wogyina aseɛ, maame bi ɛwɔ hɔ no, wobisa no sɛ, oh, maame no da biara ɔte hɔ, nti a metaa de no yɛ sɛ so deɛ paa. Woduru hɔ no na ɛɛ, wobisa sɛ mpakyɛw, mehwɛ koko president a, Saa area hɔ station hɔ deɛ ɛnam me dwumadi a medie nti obiara bɛkyerɛ wo. Mene wɔ street no a wode foro akɔ Pɛmpra Assembly Hall no, street no a ɛda mu saa na ɛrekɔ no, saa street no ara mu na meyɛ dɛ mewɔ. Nti wofaa so a wobɛhu me. Ɛna me nɔma nso deɛ ɛnyɛ yera kwa nti me ɛɛ me nɔma no nso as time goes on menim sɛ wɔn de me nɔma nso bɛto dwa. Me nɔma no ɛyɛ 0241 0241 74 74 06 06 09. 09. Ah, nti ɛberɛ a ɛsɛ mu a yɛkɔ anim no mɛsan de ne nyinaa ato dwa. Nti meyɛ obi a metete nhahama na meyɛ nnubena ho adwuma. Nti nnuro deɛ, ɛho asɛm deɛ, wode fa mfikyire deɛ a, me ne wɔn bɛdi no sɛdeɛ mmara no seɛ pɛpɛɛpɛ. Ahaa. Koko president Baako ɛna pɛ. wohwɛ ne. Koko, Ahaa. yɛka sɛ ahonidie a, ahonidie ne deɛn? Okay. Mete hɔ yi, Major, di wo ho ni. Okay. Ɛkwan bɛn so na mɛfa a mɛdi me ho ni? Na ɛdeɛn mpo ne ahonidie? Ɛɛ, Major, mɛkyɛ mu mmienu. Ahonidie no, yɛwɔ baako a yɛdi no wɔ yɛn ara yɛ fie, yɛ fie a yɛteɛ. Ɛna ahunidie no yɛsan wɔ baako nso a ɛno nso yɛdi no wɔ yɛn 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 honam mu. Na seesei no wohwɛ mu a, ɛɛ titiriw no, baabi a ɛsɛ yɛkɔduru paa yɛ nipa yɛn honam mu deɛ no, ɛno na ɛsɛ yi ayɛ adeɛ a ɛ obi ka sɛ buroni bɛka sɛ ɛretrend ne yɛka ho asɛm sɛ obiara nyɛ bi sɛnea ɛbɛyɛ a yareɛ yi a aba yi a yɛsɛ obi kɔsɔ mu anaa obi kɔ sɔ obi a ɔwɔ bi mu na ɔde bɛtaakye wo a wo nso wobɛnya bi no sɛnea ɛbɛyɛ a wo nso nyɛ dɛn wonya bi. Enti ahonidie no ne kɛse ne farebae paa ne sɛ Wo nipadua yi a wowɔ mu no, wobɛdi wo nipadua no sɛ wobɛdware. Wobɛdware, ɛno yɛ baako. Saa, ɛna wokɔ wokɔ baabi so na wofiri hɔ nom ba a, ɛno nso wobɛyɛ wo nsa ho yie. Sɛdeɛ wode samina ne nsuo bɛhohoro wo nsa kama. Na ɛberɛ a ɛsɛ mu no, mɛ demonstrate nsuo ne samina nni adeɛ, but mɛyɛ ama nkurɔfoɔ ahu kwan a yɛfa so hohoro yɛn nsa. Yɛwɔ kwan a yɛfa so hohoro yɛn nsa wɔ hɔ. But yɛn, baabi a yɛyɛ a yɛyɛ ne sɛ ne yɛdwane deɛ, wonyɛ hwee. Yɛwɔ kwan a yɛfa so mɛ ɛberɛ a ɛsɛ mu a wobɛma me kwan no, mɛ demonstrate bi ama nkurɔfoɔ a wɔhwɛ yɛn no, ahwɛfoɔ ahu sɛ saa yɛn nsa no a yɛhohoro no, yɛ, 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 yɛnyɛɛ hwee. Yɛwɔ nneɛma bi a ɛsɛ sɛ woyɛ, yɛwɔ step by step nneɛma bi a ɛsɛ sɛ woyɛ a ɛbɛma wɔahu sɛ woahohoro wɔn nsa kama. So wɔte aseɛ? Nti ahonidie no, ɛno no ɛwɔ, ɛwɔ hɔ. Nti saa wohohoro wo nsa no, ɛno wɔ hɔ. So ɛna ɛ, ɛ, wo, wo, wotwerɛ wo motoam na woayi wo motoam nwi Sɛdeɛ Bɔ hɔ bio. Ae, woyi wo motoɔ mu nwi, na woyi aseɛ hɔ nso so nwi, adaka mu hɔ, woyi hɔ nwi na woaprapra so kama. Ɛyɛ So asɛm me o. mede video bi baeɛ na meyɛ wɔ YouTube. Meka mekae sɛ nkurɔfoɔ dodoɔ no ara a wɔgya ma wɔn ase afuo no, wɔtaa nya kooko. Ko ɛyɛ kooko tumi pue wɔ wɔn ayi wɔn Sɛbe ɛsoro hɔ enwunu no mu. anwunu mu ae. Deɛ ɛyɛ ne sɛ kooko no ɛyɛ ntini, ɛna sɛ hɔ no nso yɛ mmerɛ a na afa ho na ayɛ dɛn na apue. Enti me me da biara meyɛ video meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nhyɛ Na sɛ enwi no wɔ hɔ a. Ɛhɛn ba hɔ yɛ mmerɛ ɛhɔ yɛ mmerɛ yɛ sɛ ɛyɛ saa nsuo ɛ ɛ nsuo no nti ɛnam sɛ ɔde taawo no bɛpaa ho a ɛnam sɛ ɛhɔ no ntumi nkɔ because nsuo no akɔhyɛ mu yes nsuo no akɔhyɛ mu nti ɛwɔ hɔ a na ama hɔ no ayɛ mmerɛ nti ɛyɛ saa ɛtumi ma ɛma kwan ma bi ɛ ade bi tumi yɛ dɛ koko no tumi pie ntini na pie wɔ hɔ na afei wɔ sɛ ah me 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 otita mu ɔbɛyɛ na bi sɛ ɔbɛhyɛ mu no ɔhyɛ mu a wɔn sɛ twitwa mu na mogya wɔn a ahwɛfo a wɔhwɛ no nim sɛ asɛm a meka no korɛ Wɔn a wɔtaa gya wɔn wɔn hɔ no afuo no, sɛ ɛba sɛ ɔdu sɛ ɔrehyɛ wu a, anaa da no bi a wɔsɛ obi a ɔrehyɛ wu no, ɔrehyɛ wu a, wɔhu sɛ mogya. Ɛna baako nso a meka kyerɛ ahwɛfoɔ a wɔhwɛ yɛn afidie yi, wɔhwɛ Kumawu TV no, saa yɛ yɛyɛ ase yɛgya ma hɔ fu no, ɛnyɛ ade papa. Wɔn ntie no yie paa. Ɛnyɛ ade papa because wonnim da a ebia wobɛyɛ unconscious. anaa biribi bɛto saa biribi wu na woda hɔ na nkurɔfoɔ bɛsɔ na nkurɔfoɔ bɛsɔ wɔn yɛde bɛkɔ de bɛkɔ kɔdu hospital na wafɛlefoɔ nyinaa ba sɛ yɛse yɛtee sɛ nipa asum asi papa hwan hwan maame hwan hwan yɛde no akɔto gyi nti yɛn nyinaa yɛkɔ akɔhwɛ no yɛkɔbie na wɔn kɔɔ hɔ na wɔn gyina hɔ nom na ebi a wɔn ebi a ebi a obi kɔ obi kɔ obi so kɔ obi kɔ wɔn ka ho na wɔn tam wɔn de wɔkɔɛ na saa mmerɛ wɔde gya kɔ da so obi nso deɛ obi a wayɛ unconscious deɛ wonim kata woto. Dabi, sɛ ɛte sɛ ade da hɔ sɛ ɛnna hɔ na sɛ bio emi nko so sɛ egu ɔmo sɛ a akoa yi wɔn sɛ ɔmo ara bɛka sɛ a akoa yi sɛ wɔdi ne ho ni. Ɔni ne ho ni koraa. Asɛm bɛka no ɔmo ka sɛ wɔni ne ho ni. Nti ɛwɔ sɛ wotwerɛtwerɛ hɔ kama na mframa fa hɔ na ɛhɔ yɛ dendeendene sɛnea ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa pɔn biara yɛ dɛn ɛma wo. Ɛno no yɛmfa ɛno nkoto hɔ. Ɛna ɛno akyi no nso yɛwɔ yɛyɛ mfikyire ne yɛn gutters a ɛmu ayɛ ayɛ choke na nsuo wɔ mu a ɛrepae ntontom ɛrewe yɛn. Ahonidie no baako nso no a wonnim ho nie, nti na akɔfa saa problem no ayɛ dɛn aba. Nti na sɛ yɛka sɛ mɛnto bɔɔla no ɛngu wo gutter mu, mɛnto bɔɔla no ɛngu baabi, bɔɔla no korakora no yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ adwumakuo bi a wɔtumi gye bɔɔla fa ma wɔn na di wɔn nso ni, wo dan akyi dodɔ hɔ yie, ne nyinaa ka ahonidie no a woyɛ dɛn wodie na aboa wo no. So wɔn mekyerɛ no nti ahonidie na yɛka yɛka no ahonidie no me de me si mekyɛ mmienu so ate aseɛ na ɛno koraa akyiri koraa mɛsan de kaa nso a yɛtena mu nso aka ho kaa me me koraa me si mekyɛ mmienu but baako a mede bɛka ho na bɛyɛ mmiɛnsa yɛ kaa yɛtena mu kaa obi tumi tena kaa no mu na ne kaa mu paa masa asɛ bɔɔl aso Wɔ na wei da ha na dɛsta wei yɛ tum da ha na ɛɛ obi di ɛɛ tɔfe na da ha obi di haas na da ha obi nom nsu ɛɛ bi obi nom nsuo bi na bɔtɔ ne da ha na kaa no mu yɛ sɛ katu na kaa no nso koraa wɔn horo na wɔte fi no mu de kaa no nam the whole week the whole month na wɔyɛ mu hwee. Ɛyɛ asɛm o. Ɛdi sɛ saa yɛ ne yɛ aba nyina kaa nyinaa kaa mu ni sɛ wodi kaa mu ni wodi wo kaa mu ni sɛ nipa na ɔbɛtena wo kaa mu a wɔ sɛdeɛ wɔde yɛ adwuma a wɔbɛtɛ wonim no kaa no kɔhoro wowie adwuma no horo kaa no yɛ kaa no di kaa no mu ni. Prapra kaa no mu. Wonim nkurɔfoɔ a wɔbɛtra kaa no mu. Ɛbɛtumi kɔ apɛ ayi nneɛma a aduru a kadeɛ atwitwi dashboard ayɛ ayɛ kaa no ho kama sɛbi a wɔn a wɔbɛtena mu no wɔn te ho wɔn ho bɛbɔ wɔn ho. Wei de daabi, ɔgya kaa no sɛ sikatuu no wɔnenam. De ɛ ɔse kaa no ɔno ana ne dea. Ɔwɔ mu sɛ yɛ waa na wo dea but yare bi si wɔ yɛ bɛ de wobɛkɔ. Ɛ but yare no si mu a ebi kɔ na nfa wo nko ara nkɔ na ɛsan de afoforɔ nso ayɛ dɛn akɔ. Eti sɛ hunidie no baabiara sɛ yɛdi ehuni. Ɛna ɛnyɛ no nko wɔn a wɔyɛ nnuro wɔn a wɔyɛ nnuane wɔn a wɔyɛ nnuane sɛbi wotumi hu sɛ baabi paa gɔta da hɔnom na ɔ yɛde no asi hɔ. Ɛno deɛ ɛbɛba hɔ yie nanso ma yɛnkɔ akyire kakra. Nnipa ho nidie no woabɔ nsɛm bi so. Sɛsɛi yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ a wɔwɔ adaagye dware paa but wɔdware wie na akɔ n'akyi a ne ho mframa tumi tu ka adwaeɛ hɔ. Sɛbe asɛ wɔfiri public toilet so na ɛba. Asɛ nsuo a ɔde dware yɛ na ɛyɛ public toilet na ɔde dware ne honam. Honam kankan na wɔ nipadua no mu dada. Sɛ obi dware wie a, ɛnɛ madware awie, masra me nku, maha yi ne maha yi, manyɛ no hwee. Mfifire tee me ara na sɛbe nka ne nsa aba. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Enti sɛ obi dware wie a, saa nipa no ɔnyɛ dɛn? Nneɛma a ɛyɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɛyɛ bebree. Ebi ne sɛ. Wodware wie a, ɛwɔ sɛ every every week anaa 2 weeks biara wobɛhwɛ wo motoa mu na wahunu sɛ ɛhɔ ɛhɔ biribi afifi hɔ anaasɛ nwini bi aba hɔ a wahyɛ wu kama. Ɛnnɛ yi roll-on ne saa nneɛma a yɛde yɛ yɛn motoa mu ɛdɔɔso bebree. Yɛwɔ nneɛma a wobɛtumi de bi ayɛ dɛn agugu wo ho ama sɛbi wo ho wo ho nka kakra ɛwɔ wo ho no ate akɔ na afei atumi ma wo ho ayɛ hwam. Nkurɔfoɔ kora nipa no koraa te sɛ wo ho ayɛ hwam na wodi wo ho ni saa wɔtumi twe bɛn wo. Ɛnyɛ easy. Saa kyerɛ sɛ wo ho bɛtu na wo ho agye bea baabi a wɔ agye hɔ nyinaa. Obi ho tu fa ne fa ne fa ne fa. Na wo koko president as a herbalist na yɛ koko mampanyin. Menim sɛ berɛ bi ɛɛ olden days no ne yɛ maamenom ne yɛ nananom ne wɔn taa de ankaatwadeɛ dware. Obi a ne ho bɔn paa no ɔfa ankaatwadeɛ na wapɛ nson kakra. Otwa ankaatwadeɛ no mu a na ɔde abɔ nson no mu na ɔde afa ne ha. Ɛsɛ sɛ woka woka awɛ mu nyinaa. Oh, na sɛ meyɛ tete ni. Wokae paa. Ɛyi nka ne nyinaa. Ɛmɛ mfifire kora mpo. Daabi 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 daabi. Bɛtɛ ne na amafoɔ yi. Daabi. Yɛsɛ o after all noa nso ahyɛ n'ataade. Na wo wo na wo ka nkatwa bebree kura nim nkatwa deɛ asɛm o. Ɛyɛ problem. Bebree nim me me nokora na meka kyerɛ bebree nim nkatwa deɛ bebree nim saa nkatwa deɛ a wɔka yi nka ɛ nso no nkatwa deɛ no eyi nka paa sɛdeɛ wɔka no eyi nka sɛ wode wode fefa ɛhɔ no a ɔkane no ne yɛni saa ɛɛ adeɛ a yɛde fɛfa yɛ bɔtɔ bi ne yɛni bi ne ebi ni hɔ ne yɛni nneɛma a yɛ aduhwam ne yɛni bi. Enti saa ade yi a na yɛde yɛ yɛn ho, siesie yɛn ho ma yɛn ho teɛ. So wɔn na mekyerɛ no? Enti sɛ wonua wode sika kɔ kɔtɔ bi na sɛ sɛ bio wobɛtumi anya ɛno bi na wode atwitwi hɔ ama hɔ no ayɛ kama a, ɛnsɛ hwee sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ bio wo ho wo ho nka no ɛbɛkɔ na wobɛdi wo ho ni. So ate aseɛ na biribi ayɛ saa na biribi ayɛ kama. So ate nti. Obi wɔ hɔ a ne mmɔtoam ɔkɔtena trɔtrɔ mu a wɔhwɛ nso Saa nkurɔfo no kasa. Ɔtena trɔtrɔ mu a na wayɛ sɛ ɔde nsa sɛ gu ɛbi amansa no hwɛ me. Bó sɛ ɔno nko nkipu o, na wayɛ ne sɛ ebi yɛ baabi afra mu nifa nyinaa. Ɛho ɛho afei wo tere nkyɛn wonya hwene. Ɛnokorɛ paa ɛnokorɛ nti ɛɛ sɛdeɛ ɛɛ ɛsɛ TV station ahodoɔ nyinaa na mpanimfoɔ ne nipa dodoɔ no ara ɛka sɛ yɛnni ehuni no mɛsrɛ mo ahwɛfoɔ ɛne wɔn a wɔhwɛ afidie yi yɛsrɛ mo. Deɛ ɛdi kan koraa deɛ, wo nsa deɛ, ɛmma no mpa wo koraa sɛ wobɛ wobɛkɔ baabi so anaa wobɛfiri market. Ka berɛ ka bɛsi ka wokɔ market anaa wokɔ baabi na woba a, dware. Me deɛ mede ama no. Wowura market na Wodeɛ wokɔ ma woba. saa wokɔ market na wokɔ program bi na woba a, woba yaa, ɛnkɔsosɔ bi ɛnkɔsosɔ obiara mu, ɛnkɔsɔ wo ba mu, Nkɔsɔ wo nua bi mu. Nkɔsɔ wo nkɔyɛ wo nua bi aha ɛɛ nkɔ nkɔhage no. Nkɔyɛ no atuu. Nkɔfa phone biara yɛ dɛn ɛma wo ho so. Wo deɛ kɔkɔ dware. Wo dware wie a, ansa na nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ koraa anaa amaneɛ a ɛwɔ hɔ koraa ɔmo ne wo ayɛ dɛn? Ɔmo ne wo aba abɛdi. So wate aseɛ? Na ɛmmoa ɛma saa yareɛ yi a ɛsei aba yi a ɛsei yɛse wo touch obiara na asɛm aba. Wotumi wode wo nsa ka obiara. Seesei a me ne wo kasa yi, ɛsei na me me mete sɛ sɛ 68. Ghana. Ayi Ghana nipa a wɔn nso wɔn yɛ. Ɛno deɛ koko me me kasi ma gye atum anam boa. Ah. Me ntumi nyi ntum in the sense ɛnɛ media houses abu. Mm. Every day bi a Ghana record. Obi ɛka ne deɛ. Every day bi a Ghana record nipa yɛ nya. Saa. Me pa kyɛw eti TV station obi yɛ ntumi ntwa ɛmi ehu sɛ wei wanya bi. Hmm. Ɔmo de to ɔmo de to ɔmo de ɛɛ Ghana Health Service foɔ mpanimfoɔ no bi de to ɔmo sɛ ɛɛ nukuri ni ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de saa nkorɔfoɔ no ebe mbɛ show wɔn because Ghana ha ɔmo nim sɛdeɛ esi teɛ sɛ wokɔyi nipa no apue no afei wobɛhu sɛ nipa no koraa abusuafoɔ nyɛ nipa no koraa deɛ ebi a ɔmo mmɛn no nipa no ɔmo nhunu mmɛn no but ɔmo hu sɛ nipa asu asi ɛna ebi a saa de no wɔnya bi a n'abusuafoɔ koraa na ɔmo abɛyɛ pere wɔn ama nipa no wobɛhu sɛ obiara mpɛ sɛ ɔmo bɛkɔ wɔn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkɔfa puro no ɛma nti ɛna ɔmo nso ɔmo ayɛ saa adeɛ no. Eti sɛ buroni nya bi ne yɛde no bɛto TV no so deɛ ɛne ɛyɛ. Ah sɛde deɛ gya ɔmo na ɛyɛ expert a ɔmo yɛ adwuma no. Yɛ ko yare adi a everyday bi yɛ rekɔdo yɛnyɛ sei everyday bi yɛnyɛ sei mintimi nti aseɛ. Ɛwɔ mu saa but sɛdeɛ yɛn ha no yɛayɛ suo ne yɛ yɛ nneɛma bi esi teɛ no wokɔ yi nipa no kyerɛ a me deɛ hɔ no na me baabi na asɛ me na me ne wɔn yɛ yi kakra because wokɔ yi nipa no kyerɛ a Ɔno nipa no koraa deɛ ebia ɔda hɔ sɛ yɛhwɛ no o but n'abusuafoɔ koraa ahwɛ koraa a wɔn mu no koraa wɔnkyia no wɔn sɛ ei wei na n'abusuafoɔ no nya ɛnyɛ corona ti no me me na mekɔ bɛrika ɔkɔ asɔre koraa ɔbi ɛkɔtɛ n'abusuafoɔ ho ɛhɔ kɔfa asɛm foforɔ ayɛ dɛn aba ɛna yɛn nam yɛ yɛ sɛdeɛ yɛ culture ne nneɛma bi si yɛ si fa yɛ nneɛma bi si ti na ama ebi a mpanimfoɔ no tiki saa steps no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ati sɛ wɔn bɛ protect family because saa nkurɔfoɔ no a wɔn wɔn nya saa yare no wɔn de yɛ hu sɛ wɔn anya o. Wo de wɔn yɛhu sɛ wɔn anya. Na nyuma gye sɛ bɛ hefa ne hefa na wɔn kɔɛ. Yɛate sɛ wɔn anya. Ahan saa wo de mi sɛ yɛ mi fa sɛ wɔn anya yɛate but ɔ baabi baabi a wɔn kɔɔyɛ no yɛnim baabi a wɔn kɔɔyɛ ɛna sɛ wokɔ de kɔto dwa na bi a mi mi tete bi na mi kɔhu sɛ ei nnipa nso esi a wɔn yi wɔbaare ha wɔnyɛ bi deɛ ɛne baa mi si ne apolisifoɔ abɛfa mi na mi kɔ abɛkura mi na kora nfa mi ho ma sɛ wɔn wɔn ho bi sɛ na ade si teɛ no ne bi kɔ nipa no nso ayɛ dɛ wɔnyɛ bi obetumi de ade na sa akɔ sae Nkurɔfoɔ foforɔ but ebi yɛn nyina mpie ne nipa no ɔwɔ hɔ no ma information sɛ oh mekɔ ha kɔ hyiaa bi a nipa asumasi me hyiaa kooko me ne no dii nkɔmmɔ sei ne sei me kyiaa no me yɛɛ sei enti neɛ woyɛ na wonkɔ kɔ fa no a ɛhɔ no deɛ neɛ ɔmampanin wɔ hɔ ɛne aba bɛfa wo na neɛ yɛ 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 mu ne yɛakwarantan wo ɛsɛ bɔnɛfoɔ adi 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 yiri wɔ kurom ebi ka quarantine saa ebi ka quarantine ne akwarantan na yɛhu yɛhu yɛde wɔto yɛde wɔto yɛde wɔto baabi ne ahwɛ na ayɛ dɛn na aboa Na afei yɛhwɛ sɛ ebia ebi bɛyi ne ho adi yɛ dɛn wɔ mu a, sɛdeɛ wo nso womfa nkɔyɛ afoforɔ. Enti me deɛ me mehu no sɛ mpanimfoɔ no, ɛkwan bi so, baabi a obi a wɔde faeɛ no, ne kwan so ano, sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de abɔ yɛn ho ban. Koko, mewɔ major issue baako. Okay. Ɛfa nipa ho nidie ho ankasa. Okay. Waka mmɔtoɔ mu, waka nipa ase. Obi wa ne mmɔwerɛ. Efi. Oh, ne nso okay. Ne nan ne mmɔwerɛ, ne nsa ne ne nan. Sɛ mmɔwerɛ no efu sɛ me deɛ mpo a, ɛsɛ oyiyi mu kama. Wobɛyɛ ne nsa emu efi paa nyɛ asɛm ketewa na ɔsan de nsa ɛto aduane no na n'anum no ankasa korɔ ɔsan de aduane kɔ awurade nyankopɔn. Obi ɔsɔre anɔpa a wobɛka sɛ ɔde ne brush ɛkɔbɔ public toilet mu sɛ biribi bi efiri ne to ba na ɔde brush no abɔ mu na ɔsan de atwitwi ne nsa. Ɔbaa n'anum a sua asɛ wɔyi mframa no. Ɛno nso woka sɛn na ɛfa ho? Ɛɛ nokorɛ ni, asɛm a asɛm a woka no ɛwom paa. Sɛ bio wo ne obi te na nipa korɔ no sɛ ɔyɛ wo kunu sɛ ɔyɛ wo yere na n'anum wɔ sɛnti a, ɛyɛ a na ayɛ a na ne tena ɛyɛ yie papapapapa. Na Nyame adom sɛ nipa no bi wɔ hɔ koraa na sɛ ebi a ɛɛ ɔfa yɛ no ma ebi a ebetumi ama ne nnuro aka obetumi bi wɔ hɔ na ɛyɛ ebi wɔ hɔ na efiri ne tirim ebi wɔ hɔ nso a ne yam wɔ yam ɛne wo tirim na ɛde saa ade no ba. Ebi wɔ hɔ a na ade no wɔ ne yam, enti ɔkasa a na efiri ne yam na apue. Saa ebi wɔ hɔ nso a ne tirim nti saa nneɛma yi mmienu yɛ adwuma bom nti yɛwɔ nneɛma bi a yɛbɛtumi de aboa nipa no deɛ nipa no fa no ma no yɛbɛtumi aboa no ba yɛmfa ɛno nto hɔ ba deɛ ɛne sɛ sɛ nipa no wɔ saa problem no a saa nkurɔfoɔ a wɔwɔ saa problem wɔka sɛ wɔn werɛ ebi wɔ efie wɔn wɔn mmɔ werɛ no afufu ayɛ akɛseɛ akɛseɛ ɛɛ ayɛ ntenenten a efi wɔ mu no wɔn nso pa ne taade wɔn nsa hyɛ wɔn anum. Na ne nsa ne nsa da n'anum deda n'anum sa sɛ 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 yɛn yɛn bɛyɛ a yɛka ho asɛm yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛsrɛ wɔn wɔn hwɛ yere wɔn hwɛ wɔn sɛ yie no mesrɛ mo ahwɛfoɔ ɛyɛ aniberesɛm sɛ wɔde wɔn nsa bɛtoto wɔn anum deɛ dabi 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 sɛ wɔn nsa benkum ne nsa nifa wɔka wɔ sɛ ayɛ na mehoro sɛ na wɔn nsa no baabi a wosɔ yɛ a wowura fie Ɛyɛ asɛm o. Wohu, enti ɛwɔ sɛ wohyɛ wobubu wo mmɔwerɛ no so kama na woyɛ wodi wo ho ni. So ɔte ase? Ɛna anum kankan no a woka no, ebi wɔ hɔ nso koraa no a, ɛmfiri ne yam mfiri ne tirim. N'anum na ɔntwitwi no yie. N'anum no ankasa. Wɔntwitwi no yie, wɔntwitwi no yie. Ɛna kɛtrɛma no, sɛ bosefo twitwi kɛtrɛma no so. Kɛtrɛma na aporɔ no. Dade, kɛtrɛma no, Ɛsen no ankasa ɔbɛtwi so no, ɔbɛtwi so ɔno ɔntwi. Ɛsen no ankasa mporɔ. Ɔde, ɔde do no fɛfaa so aa, na Wonim, wagyae. ɔbaa bi, ɔbaa bi a me ne no hyiaeɛ. Ɔse onim sɛ kɛtrɛma koraa yɛtwitwi so o. Nti ɔno ɔsɔre ano ara sɛ ɔde brush wɔ ha ɔwɔ awie. Dabi dabi dabi. Dabi ano ne kɛtɛma ayɛ ayɛ fitaa sɛ odwan kɛtɛma. Dabi ɛwɔ sɛ wotwe kɛtɛma no ba na wotwitwi kɛtɛma no so yie ma esu efi so ɔte aseɛ. Obi wɔ hɔ a ɔnyɛ na ɔgya no Yaba saa. ɛnum yi deɛ wadaroma. Wonim nnuro. Me menim nnuro maa meyɛ adeɛ kakra. Okay. Yɛnkyerɛ saa adeɛ wei na anum kanka deɛ nyɛ especially ɔbaa n'anum bɔn. Ade baako. Ɛmaa no ntie me ɔbaa n'anum bɔn deɛ in fact ɛha adwene paa. Ah na bɛrima anum bɛbɔ ama ɔbaa anum abɔn deɛ ne sɛ. Koko o sɛ as a herbalist. Nka ne hwɛ yɛ nana no wɔn wɔn nim nyansa. Ɛyɛ nokorɛ paa. Wonim sɛ ɛyi bidie mhm. ɛyɛ aduro. Ɛyɛ aduro paa. O sɛ na wɔka obi wɔ hɔ a na ne deɛ wɔ ne yam mm, mm. obi deɛ wɔ ne tiri. Obi wɔ sɛ n'anum wɔ ha. Obi wɔ n'anum wɔ ha ɔtiri. So obi wɔ yare wɔ ne yam a mhm. wɔsɔre anɔpa a wɔnwe bidie bi mhm. o de ɔnwe nkɔ ne yam na wɔmmɔ nsuo mu so. Yareɛ ne sɛ fa yɛn sɛ fa ɛtu deɛ ɔne tirim biara bidie bɛkion ɛbɛkɔ easy. Ɛna sɛ obi pɛ sɛ ɔtwitwi ne se yie a, saa bidie no, bidie ne bɔɔde tiri no, wohu sɛ bɔɔdeɛ na ne ɛɛ deɛ pempan bɔɔde pa ne firi hɔ, yɛ fɛ no bɔɔde tiri, wohu sɛ no ɛyɛ aduro. Ɛyɛ aduro, ɛyɛ aduro. Deɛ ne sɛ saa ayi no na ɔn sɛ tete no koraa no na wɔn twitwi ne mpire no. Ana nwunu a wakɔda no, wotwi anɔpa, wotwi anɔpa anwummerɛ wɔn sɛ san kɔ wotwi wo se na wode bɔɔde tiri no na bidie no yɛtwi ne saa, wotwi bidie no wɔ fam saa na aba mu. Nti ɛyɛ huhuhu no a, na wode bɔɔdeɛ bɔde nsuo no ayɛ dɛn afa na wode twitwi wode twitwi. Yɛn mpo deɛ ne yɛ bɔ bɔɔde tiri no so na bidie no ato so Nyame adom na afra. Nyame adom yɛwɔ ɛɛ yɛwɔ patient ahodoɔ bebree nti wobɛtumi de twi ade no anɔpa asa de twi no anwummerɛ na wɔn mu nka nyinaa yɛ dɛn na ɛkɔ. Obi wɔ hɔ akwadworɔ ɔnyɛ. Me ba as a as a herbalist let us project our own. Okay. Because hwɛ o, ɛnkane no wohwɛ obi se a fɛfɛfɛ fita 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 fita. Ɛna ɔbɛyɛ kwabena ne se na ne se na yɛ fita ayɛ kɔɔ. Ne se na yɛ kɔɔ, ɔno ɔnom nsa, ɔnom cigarette, ɔnom wi. Ba ne se na yɛ kɔɔ. Wonnye ni sɛ paste ahodoɔ a ɛbɛ edwa so yi, ɛna ɛsɛ yɛ se. O bebree nyɛ. Bebree Sɛ bebree deɛ nyɛ bebree nyɛ. Mm. Sɛ nka ɔman no pɛ deɛ, yɛnsan nkɔgyina tete atempɔn so na yɛnkɔbisa baabi a kwampa no da. Sɛ ne asɛm no sɛ sɛ Yɛn wɔn bɛkɔ akɔyɛ deɛ a tie o mi ka mi na bi mi nipa wɔn sɛ sɛ wɔn bɛkɔ akɔfa deɛ a nka yɛ ni problem wɔn nkɔfa wɔbɛka adeɛ no akyerɛ nipa no wɔbɛtu nipa no fo wɔbɛkyerɛ sɛ wɔnyɛ wɔnyɛ so wɔte ase na eyi ni problem sɛ ɛwɔ mu no ba yɛ sɛ yi obi ka yɛ ɛyi ɛɛ covid 19 yi coronavirus yi abɛboa Ama ayɛ sɛ nneɛma a yɛyɛ sɛ wokɔtɔ firi China ne hwan hwan afei ɛso bɛte. Ɛso bɛte. Afei deɛ wobɛwusu ha deɛ. Woyɛ dɛn a. Saa wobɛwusu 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 ha deɛ. So wate aseɛ. Na ayɛ na ayɛ dɛn na Na ayɛ aboa. kama. Saa na aboa. Nti sɛ yi yɛyɛ ayɛ ha deɛ a yɛyɛ ni ha no mom yɛnwusu ɛno na Na biribiara ɛmmoa. ntumi nyɛ That's kama. it na ɛmmoa. So wate aseɛ. Koko president One. ɛna wote ne nka no. Onyankopɔn nhyira abusua ɛma abo mfu yɛn. Wei ɛyɛ nice education. Ebi wɔ fie, obi nso wɔ me fie. Na ano ɔyera da asɔre anɔpa paa, obi wɔ no ɔbɛwe aduane a ɛkɔ otwi kɔ ɔbrɛman. Ɔwe a na ɛhyɛhyɛ ne sem. Wodware wie a, anaa wotwitwiri wo se anaa wodidi wie a, hwɛ ɔse ase na yiyi no kama. Ade a aniwu ne sɛ wo ne obi rekasa na ɔnwe ɔse hehe, bohu sɛ ɛhyɛhyɛ ɔse ase. Ah, adɛn? Ɔse ase ahyɛ nkawa a. Pɛ biribi na fa yiyi wo se ase no. Mma nkawa no nhyɛ hɔ. Wo ho ɔfɛ. Di wo ho ni. Ne nyinaa ka ahonidie no ho. Abusua, ɛma wo bo mfu. Nyankopɔn nhyira wo. Ma memfɛm na mentɔ adeɛ mmra seesei ara. Hyew. Meda ase. Madu New Bafan Herbal Mixture ne New Bafan Herbal Capsules. Owura Bafan sɛ ɔyɛ abɛdom Ghana. Bafan sɛ ɔno deɛ ne wiase ɔbaeɛ nnuro na ɔyɛ. Aduro biara a ɛfa nipa dasani anaasɛ yareɛ bi a ɛfa nipa dasani ho biara, Bafan sɛ Nyame adom Ɔbɔadeɛ aboa no, wama no nnuro bebree, enti ɔwɔ nnuro a ɔde boa nnipa. Mafa ase menka nkyerɛ wo sɛ, fa w'ani kyerɛ baabi a ɛtɔ abibiduro biara. Mennim yareɛ a ɛha wo. Sɛ mammɔ yareɛ bi din a, na ɛno nkyerɛ sɛ mese yareɛ bi a ɛha nnipa biara. Wo deɛ ara ne sɛ kɔ baabi a ɛtɔn abibiduro biara, wobɛwura hɔ sɛ mepɛ bafa aduro no a ɛsa saa yareɛ wei bi. Sɛ ɛyɛ ɔlsa, ɛyɛ hwanhwan, mabɔ baako din. Yareɛ nyinaa bafa yɛ ho adwuma. Enti yareɛ no a wosusu sɛ ɛreku wɔn no, wokɔ herbalist no hɔ a, anaasɛ ɛɛ herbal ɛɛ store hɔ no a, woka ɔyareɛ no a, na ɔbɔ ba fɛn din. Ɛno ara nso ɔhwɛ ɛdan no, na wayi yareɛ no, yare korɔ no ho aduro na ɔde ama wo. Mepakyɛ obi a na apɛ sɛ wotu ne dosopo na nso kɔtɔn na ɔnya aduane kakra yɛ dɛn ɛdidie. Mepakyɛ ɔba fa number no ni 0453 511 501 0453 511 501. Anaa 020 0208 233 058 0208 233 058 Bafan Abɛdom Ghana Nyankopɔn nhyira wo. Mekɔ GB One Industries GB One Industries wɔn yɛ abusua ɛɛ dwumakuo bi a wɔn deɛ ɛdan so na wɔn bɔ. Wonya si wo dan wie ne kapentani nya de nnua bɛgu so a deɛ ɛsɛ bɔɔ tiri mu ayɛ GB One. Efisɛ Asantema mu ha ne the whole Ghana deɛ GB One afa baabiara. GB wafa baabiara. Enti sɛ ɔda ano, mframa a ɛfa na sɛ ɛhentew sɛ ɛpɛ sɛ ɛso pa a, bɔ mmɔden ara contact GB1. Wɔn nni baabiara sɛ wɔn wɔ kuro bi a yɛfrɛ no Akɔm. Akɔm no, ɛnni baabiara o. Ɛwɔ Ɔfeso Road ha yi ara, Kumasi, Ɔfeso Road ha yi ara. Wei deɛ, ɛyɛ aha ne ha yi ara yi. Na wɔn wɔ Custom Barrier, baabi a Custom Barrier no wɔ no ara, wobɛkɔ Ɔfeso a, Akɔm hɔnom hɔ asɛm na meka yi. Ɛhɔ ara na wɔn wɔ. Mepakyɛw, ebia na wopɛ sɛ ɔkɔntate wɔn, gye wɔn namba, 0540 12 32 12, 0540 12 32 12, anaasɛ 0243 577 283, 0243 577 283. Wei ne GB One Industries wɔn numbers. Mede wo du Major One asoɛeɛ. Major One yɛ sunsum nipa a ɔtena ase hwɛ nnipa hyɛberɛ mu, hwɛ adeɛ a ɛma nnipa no baa wiase anaasɛ adekodeɛ nti a wɔbaa wiase. Bra bɛhwɛ ɔhyɛ berɛ mu ɛ. Wo guardian angel koraa yɛfrɛ no sɛn? Ɛdeɛn na ɛrekɔ so wɔ abrabɔ mu, w'awaresɛm, wo biribiara? Anaa wopɛ sunsum bi ne no anante, wopɛ bɔfoɔ ne no anante? Woyɛ sɔfo, wopɛ sɛ ɔnya ani, ani paa ɛde hyɛ nkɔm? Fa w'ani kyerɛ Mɛdwoan asoɛeɛ. Nyame yɛ adom a, ɔkyena yɛnyɛ asɔre, Mɛdwo bɛtena ase. Nipa bi a ɔbɛba biara, wei nnipa kakraa bi, Mɛdwo ne wo bɛkasa na wahwɛ ɔhyɛ berɛ mu ama wo. Ɛno woba a wote ha na Mɛdwo nso te ha. Na wahwɛ ɔhyɛ berɛ mu ama deɛ ɔhaw biara sunsum no si fam ɔbɛka biribiara abusua gye mɛdɔ number 0553 011 926 0553 011 926 0272 854387 0272 854387 wei ne mɛdɔ mɛdɔ ɛ number biribi ha wɔ a tumirika ne bra ɔkyerɛ frɛ yɛn na ɔbɛdi nkɔmmɔ yɛda ase. Koko president, mepakyɛw, yɛda so wɔ nipa ahonidie ho. Aduane a ɛkɔ nipa yam, yɛ neɛ yɛnum. Medi kan chip in na meka eh, obi wɔ hɔ a, ne ho ɔfɛ paa, n'anim yɛ kamakama, ma wobɛfe ne se ase no, ne se ase no, nkawa a ɛhyehyɛ hɔ no, ɛse no, ɔno ankasa sɛ develop bi asa aka ho. Meka kyerɛ wo sɛ, dabi dabi, yɛ Awurade bɛba, sɛ heaven wɔ hɔ ampa a, Obi nnipa bi wɔ hɔ a Nyankopɔn bɛka sɛ afei wo sɛ na mehwɛ sɛ nka woahyɛ ase a wonnya heaven no bi nkɔ. Obi wɔ hɔ a ne se ho hankora paa ne se no yɛagugu ne se nyina hankɔ. Koko president eh, wanya yɛ eh, herbalist yi sɛ nka wɔnhyehyɛ obi se ase a na ne se nnuane rehyɛhyɛ ho a saa nipa no ɔnyɛ dɛn? Ɛso ɔnom aduro anaasɛ deɛ na ɛso ɔyɛ? Woahu sɛ saa nkurɔfoɔ a wɔwɔ saa program no ɛrehyɛ wɔn ɛrehyɛ wɔn ɛrehyɛ wɔn wɔn se ase no ɛɛ seesei no yɛ wɔn wɔ yɛwɔ kwan bebree a wɔfa so a bi wɔ hɔ a ɔkɔ ayaresabea a wɔtumi yɛ eyiyi ɛma wɔn but yi deɛ ebeyiyi ama wo wɔn bɛyiyi ama wo but ɛdeɛ na ɛyɛyɛ ma adeɛ no yɛ dɛn ɛbaayɛ. Deɛ ɛmaa adeɛ no baeɛ ne sɛ nipa no ɔntwi ne se yie ɛna ɔtwi ne se nso koraa nso a aduro a ɔde twi ne se nso yɛ fata ɛti ne sɛ nka ebi koraa nka nana mo ayi ɛfɛ nsɛn ɛɛ bɔne tire ne ayi ne ɛyi ɔde bi bɛ ɛbɛ ɔbɛyɛ bi ahwɛ no ɔnyɛ o ɔgu so de saa brush yi a ɛretwi ɛso so ɔnhu so ɛnkɔ yie ae atae ɔnkyɛngyi no saa wɔntumi no nti sɛ no nso ɛnyɛ sɛe saa no a ɛtae a wode retwi wo se a nkɔ yie ɛte sɛ de wɔntwitwiri ɔte sika tɔ foforɔ koraa na ɔde ayɛ ade no nso yɛ foforɔ wɔn nso bɔ ne tire na ɛsɛ owi su na nkɔde denam ayi ɛfɛn sɛ bibie ɛka ho na nkɔde etwi na nka ade no yɛ fitaa no wɔnyɛ so ɔde ase eti ɛyɛ saa a wɔn tumi yiyi ma wo deɛ ɛkɔ dentist na wɔn tumi de adeɛ yiyi aseɛ yiyi ma wo yiyi ne nyinaa gu egu ɔma afei wɔn no da hɔ. Ɛna ne sɛ ɛse n'ase no aseɛ no oye hee a aseɛ no obi wɔ nom asɛ ɔde kontomire. Dada ɛbɛda hɔ but bra na na wogu so bɔ no wogu so bɔ saa bra no deɛ a ɛne adeɛ no bɛkɔ so ayɛ asa aba yes nti ɛwɔ sɛ wo wɔn yiyi wie a wotumi ɛyɛ ɛde ɛde twi wo ti wo se no anɔpa ɛne anwummerɛ na wodi wo se no nso ɛni so ate ase ɛboa wo saa ɛhɛn. Koko meda ase na mo a mo noa nnuro yi. Aduro bi wɔ hɔnom a yɛbɛka no kamakamakama. Wokɔ baabi a ɛnoa no a, wo yam bɛhye wo. Aduro bi wɔ hɔnom a yɛyi gu fam na kwabrane de nan atiatia mu. Wobɛhwɛ ne nan ho nkuronkuro ne nan ho nkotwa ne nan ho fi na wɔde tiatia mu. Nnuro no koraa sɛ agu fam. Baabi a eguo no koraa yɛn nsa nni hɔ ni. Wohwɛ nneɛma yɛn noa mu a, basaa. Yɛnoa mu wie a ne yɛgya asi hɔ. Na nwansena, nwansampɔbire, kɔɔ he, kɔɔ twi, kɔɔ brɛman, wɔn nyinaa gum. Wobɛhu sɛ yɛasan akɔ nsannuro ne yɛasan de abɛgum ne yɛatae ho nsuo ne yɛde asi gya so. Mo a mo moyɛ saa aduro yi, mo nso sɛn na mo nso mo ahonidie teɛ? Ɛɛ, nokorɛ ni, ɛɛ, mepɛ sɛ medi kan ka asɛm bi koraa ansa na makɔ so. Kɔ hɔ. Seesei yareɛ yi a aba yi, wɔn a wɔyɛ ɛyɛ nnuro, wɔyɛ bibiduro, wɔnhwɛ yie paa. Wɔmfa nneɛma ntoto yie. Because adeɛ no a woyɛ no, nnipa ɛrebɛtɔ na wɔanom. Ɛna wɔn a wɔyɛ aduane ɛma nkurɔfoɔ nso so di nso, wɔnhwɛ yie paa. Wɔnni wɔn ho ni. Ɛfiri sɛ yareɛ wei, wɔnnim, wɔnnim obiara. Yareɛ wei, wɔnnim sɛ woyɛ Kristoni, wɔnnim sɛ wonyɛ Kristoni, wɔnnim sɛ woyɛ NDC ni, wɔnnim sɛ woyɛ NPP ni, wɔnnim sɛ woyɛ CVP ni, wɔnnim sɛ woanyini, wɔnnim sɛ wosua, wɔn de wɔmfa ho. Wɔka ho a wɔde wo kɔ. Enti mesrɛ wɔn sɛ wɔn a wɔyɛ saa nnuane no yɛ nnuro no, wɔnni baabi a wɔyɛ nnuro no ni. Sɛbi Onyame adom, koko prɛnte woba m'asɔre yi a, baabi a meyɛ me nnuro, dɛtɛtɛ fɛtɛtɛtɛ nyɛ na yareɛ yi baayɛ, baabi a meyɛ me nnuro, me meyɛ nneɛ meyɛ nneɛma no kama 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 kama, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wohwɛ package no koraa ne sɛ the way a yɛayɛ adeɛ no a yɛde rema wo no a, wo koraa na wabɛgye ade no anom. So wohu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa. Saa ara na me nuanom bi a wɔka yɛn ho a wɔyɛ abibiduro no, wɔn nyinaa nhwɛ saa adeɛ no wɔn nsua. Wɔn nni wɔn nni wɔn ho ni. Sɛbi o, wɔn sɛ obi wɔ hɔ a baabi a wɔyɛ nnuro no, baabi a wɔhyehyɛ nnuro no, ɛ ɛ mask koraa ɛyɛ sɛ ɔtɔ ma workers no a wɔn wɔ hɔ no wɔde hyɛ wɔn hwene no, ɔntɔ. Ɔntɔ. Aha, obi wɔ kɔ a sanitizer bi a ɛsɛ ɔde si baabi sɛ bi ɔkɔ ɔbaa yei ɔhwe kakra ɔde agu ne nsam sei na ɔde afɛfa ne nsam bi a ɔdu before obi firi abɔnten koraa wo sɛ do do workers no do no nte area hɔ. Obi kɔ ɔte baabi obɛfiri hɔ aba adwuma ɔba bɛdu a ɛwɔ sɛ nka at least ɔbɛdu hɔ ɔyɛ ɔnyi ɔnya baabi hohoro ne nsa kama woyɛ baabi ma wɔn hohoro wɔn nsa kama wie a sɛ sanitizer bi deɛ fa ne nsa ho ansa na kɔsɔ duro no mu ahyɛ sɛ yɛ package a wɔpackage anaa yɛde hyɛ box wɔayɛ no ɔnyɛ. Deɛ ɛsɛ ɔde hyɛ ne hwene a bue, deɛ ɔde hyɛ ne nsa a ɔma no, ɛno ara sɛ ɔsɛ monyɛ aduro no na wɔn yɛ no saa. Eti wɔn a wɔyɛ nnuro no, wɔn a wɔyɛ aduane no, wɔn ntu wɔn fo. Ɛsɛ no mehu sɛ nipa dodoɔ no astate afa saa adeɛ no a wɔn de adeɛ ahyɛ wɔn hwene, wɔn de adeɛ ahyɛ wɔn nsa. Bere a mehu obi a ɔretɔn ɛwɔtɔn ɛwɔ akyi a ɔhyɛ gloves, wɔn sɛ oh good. Wotumi sɛ wahyɛ wapotɛte ne ho, wahyɛ biribi ahyɛ ne nsa, ɔboa ama adeɛ no akɔ yie because ne nsa no ɛno ara na ɔde gye sika yi, ɛno na ɔde ɔde sika no hyɛ hɔ na wɔsan ɛde ɛbɛsɔ adeɛ mu ɛde Ɛyɛ teɛ. asɛm. Wate ase? Koko, Hmm. kuta abɔdua mu. Okay. Megye nkratoɔ aba, meba a yɛbɛtoa so. Nice one, ɛsɛ. Ade sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha. Na mebɛduruiɛ no, ɛna nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Kyale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ maa bɔkɔɔ deɛ. Me se mabɔ kɛse dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada. GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ ok. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ Self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra. Sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss. Emboss Thank ɛna you ɛwɔ sɛ Kwadran. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe. Wode bɔɔ dan so a papa nsuo tɔ o awia bɔ o apetampe otim yeah otim deɛ ɛtim. Ɛnti mo pa kyɛ sɛ me dan no bɛsan adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re roofing saa re roofing no ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ Ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Esiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnsee na yɛde rebɛbɔ so ama wo. Yɛn yɛrepɛ din pa esiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ese colour bɛn na mode bɛbɔ me ne me dan no amakye? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB one. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB One Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfenso kwan so. Bafana ka m'asɛm ama me Bafana di m'asɛm ama me Bafana tumi nyarewa Na wama ma wadi yɛ so twɛn Wo sisi yɛ wo ya Gonorrhea Sasa bere na ma yɛ wo mɛ Candidiasis Syphilis na mmerɛ Abibi duro mu gyata Wonom capsules na ɔnom mixture. Ɔpemfoɔ na ɛnom. Wonni mfie 12 agyae, ɛno akyi obiara tumi nom. Bafan Herbal Capsule. Na bobɔ biɛ. Bafan Herbal Mixture. Bobɔ bie. Wobɛnya Bafan Mixture ne ne capsules wɔ ɔman yi mu baabi a yɛtɔn nnupa biara. Kae sɛ, aduro yi nyɛ mma mmɔfra a wɔnni mfeɛ 12, mmaa apemfoɔ, ne ɔbaatan a ɔmma ne ba nofoɔ. Bafan, wo gyidi agye wo nkwa. Charlie ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Nice one ɛsɛ ade sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha Oh okay. na mebɛduruiɛ no ana nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o Charlie me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o o the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ maa bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kɛse dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada. GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ okay. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ Self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ Emboss. Emboss Thank ɛne you ɔsɛ Kwadran. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe wode bɔɔ dan so a papa nsuo tɔ o Ɛne ɛno bi awia na ɔsɛ bo o ɔuse. apetampe wotim yeah wotim deɛ ɛtim. Yeah. Ɛnti mo pa kye sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re-roofing saa re-roofing no Ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ ɛyɛ. Abusuafoɔ yɛda mo nyinaa ase sɛ moagye berɛ na moatwɛn yɛn. Mebue me phone line no atom na yɛatwetwe nkɔmmɔ. Baabi a wɔ biara wobɛtumi afrɛ 0200 603 602, 0200 603 602. Wei ne me phone line a mede redi dwuma. Wofrɛ a mɛfa wo. Onyankopɔn nhyira wo. Koko, ah, ne yɛreka asɛm bi. Mɛma akwan na wɔde wɔn akyiri akwan ato dwa na wɔasan de wɔn namba nso ato dwa. Na wɔn a wɔtɔn aduane wɔ kwan ho no, sometimes, especially wɔn a wɔtete mo no, obi retɔ adeɛ ɔsɛ ɔtwɛn me twɛn me me ba, Ah, wɔn nso akɔgyina nkyɛn baabi Ah. na watwe ne nan baako mu Oh. sɛ apɔnkye a ɔyɛ ayi no, Ɔhwie- ɔde nsa awura ho, ɔhwie agu. ɔhwie agu. Owie a ɔba no ayɛ ne nsa sei, wotɔ sɛ wotɔ sɛ. Ɔsan bɛyɛ tia ma wo. Enti saa nkurɔfo no nso deɛ na aka kyerɛ wɔn? Wo baako koraa de wogya baako koraa wom. Wonim sɛ ɛwɔ mo tɔ aduane dodoɔ no ara wɔ nkwadaa nketewa. Na nkwadaa nketewa no, wɔtumi de wɔtumi de ne nsa kɔsɔ akwadaa no akwadaa no sɛ ɔbɛkɔ toilet no kɔbue ne pant no ma akwadaa no sɛ bi akwadaa no gya ne nan ɛyɛ biribiara kɔsom ɛso ɛyɛ adeɛ a ɔde kɔ ade no gu mu no owie a ne nsa kɔ hohoro. Owie ase. Owie ya yɛ ɛhɛn ee o ha mepa kyɛ bɔ ɔkɔm kyɛ afei na ma wie na ɛhɛn na abɛsom. Obi wɔ Na mi mi dwan na mi kɔ mi ntɔ bi mi ntɔ sɛ dwan Obi kɔ. wɔ ne ba hwena no. Oh Ne hwena no nsuo. wɔde nsa kɔ sɔ na wa wa te na wa te na wa te ɔ ɔ ɔ wɔhohoro ne nsa. Ní saa abirɛ no nyinaa wobɔ saa abirɛ no sɛ ɔhwɛ yie. Yɛne wie a ɛbɛ yi. Wɔs saa adeɛ no a wɔyɛ no ebi kura akwadaa no nyɛ ɛnyɛ adeɛ no a wɔyɛ no kɔ particular deɛ ayɛ o but ebi kɔ akɔsɔ baabi wɔsa na ɛbɛsɔ akwadaa no mu wɔyi nfɛte akwadaa no. Na wɔsa de abɛte aduane asa. That's it wɔsa de bɛte aduane ama obi na akwa nipa no nso enim wasɔ adeɛ no mu na ayɛ no. Ɔtɔ adeɛ no ɔno yɛ the most infectant person. That's it that's ɔno kɔ no de adeɛ no wɔspread adeɛ no. Ɔno ɔno na ɛyɛ virus. Eti no wonder sɛ sɛ Ghana yɛ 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 nya dodo. Yɛnyɛ dodo, yɛnyɛ dodo because of sɛ sɛnea yɛsi fa yɛ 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 nneɛma sɛ baabi aduane si hɔ a yɛtɔn, baabi biribi si hɔ a yɛtɔn. Mpanimfoɔ kɔka obi wɔ nom a gata bi ano na wanoa biribi na ɔde aba abɛsi hɔ ɛnwansena kyɛ sɛ wohwɛ gata no mu a nhwɛ sɛnte firi gata no mu ba. Mese ɛ ɛ wohu baabi aduane no sie a nnipa atwa hɔ ahyia a wɔretɔ aduane no na wohwɛ deɛ ɔno ara mu nipa na ɔretɔ aduane no deɛ wayɛ mimi sɛ mekɔtɔ aduane a mehwɛ wo nipa no a wogyina hɔ no wo nipa nipa no a wode retɔ aduane no ansa na mɛ aduane mɛtɔ bi koraa ma di a matɔ bi ma nipa deɛ ɔbɛn no a so ɔte ase first thing first saa baabi a ɛsɛ odi kan hwɛ ne se ase ae na ɔhwɛ ne mɔwerɛ na wɔhwɛ na ɔhwɛ sɛ wɔdi ne ho ni paa pɛpɛɛpɛ Wahu. Ɔdi ne ho ni a, ne se ase ne ne mmɔwerɛ, ɛbɛkyerɛ sɛ ɔdi ne ho ni. Wahu. Eti ɛyɛ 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 serious paa. Abusua frɛ me 0200 603 602. Woba so a mɛfa wo, me ne wo bɛkasa. Ɔbɔ adeɛ nhyira wo. Eti me mekyerɛ mekyerɛ akɔ mekyerɛ akwan no deɛ ɛyɛ Roman hair dɔn kɛkɛ. Roman hair yɛ. Ayi me deɛ koko deɛ wode fam fikyire deɛ a. Asɛm ato wo. Ɛna wo ankasa wo nim sɛ deɛ meka no nokorɛ. Ɛba mmarima duro, mmarima duro sɛ yɛma wo bɔɔl ma gyina so a. Koko present. Wosa mu asɛm ato wo. Hello. Hello, Wa bɛboa wo wɔ nneɛma mu. Nipa bɛdi adie ne wawu. Obi akɔla mu asɛkyerɛ ɛɛ kwame kɛse sɛkyerɛ. Ɔbɛn mi mu akɔ aba. Yoo, ɛda mo ase na nkyerɛkyerɛ. nkyerɛkyerɛ a mobɛkyerɛkyerɛkyerɛ hɛn. Amen. Wei a morekyerɛkyerɛ dɛm yi, obi bɛyɛ n'adwen dɛ, Ah, na mpanyimfo na wɔkeka dɛm nsɛm yi, na wɔyɛ dzen. Oboye a obi nnyi sum edzi ma ka nkyerɛ hɔ dɛ ɔsɛm ka nyina na ɔreka. Nokorɛ. Ahu bi dɛ kyerɛ ma wɔka no dɛ obi wɔ hɔ a ne ba kɔ toilet na obi dɛ ɛne kɔ me a megyina me mara manya ada mɔtɔ ama mebɔtɔ adze koraa na mehwɛ m'ekyir mɛyɛ a menya ho nkyɛ. Meda ase. Ntsi ahogyina a morekyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ a morekyerɛkyerɛ no nko ara na morekyerɛkyerɛ. Meda ase. Morekyerɛkyerɛ papapapapa onyia ankasa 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 ne nɛ nhu no botwe eguɛ n'ase w'atar na ɔkyerɛ dɛ ehu no. Mo ne edwuma nti obiara ntse nkyerɛkyerɛ no a wɔkyerɛkyerɛ no ho mber. Nyame nhyira wo. Owura Kwabena Amoah na ɔte ne nka no. Hello. Papa ne kasa wo din ne baabi akasa firi. Hello. Mepatɔ wo din ne baabi akasa firi. Dwuma afidie no kakra ma me wae. Hello. Hello. Papa ne kasa wo din ne baabi akasa firi. Ah, but wɔfrɛ me nhyɛ nkasa firi mpɔn. Papa ne kasa. Ah, but kaka kaka ba ntwitwi nsi bi a na na nim nim ɔ ɔ ɔdi ka na mpɛ sɛ ɔkyerɛ mu na sɛ bi bi wɔ hɔ na. Mepatɔ ɔyɛ afa koko president ne number no na frɛ no why. Hello. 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 Okay. Koko fa number no to dwa. No, ɛyɛ 0241. 0241. 74. 74. 06. 06. 09. 09. 0201. 0201. 46. 46. 10. 10. 30. 30. Aha. Na enuma a nneɛma a ɛyɛ wɔ hɔ de dɔɔso. Obi wɔ gonorrhea a yɛwɔ ho aduro. Obi wɔ koko a yɛwɔ ho aduro. Aha. Hello. Oh, ɔpɛni mi pa kyɛw dwuma fidie no kakra ma mi. Sɔre fira fidie no why? Fira fidie no na mi na ɔnkasa yie. Wantumi anyina so. Momfa foforɔ ma me. 0200 603 602. Wei ne namba a wofrɛ so a wobɛnya ɛwɔ ɛwɔ studio ha nanso woacontribute wo deɛ. Nyame nhyira wo. Eti me sɛ obi wɔ hɔ gono, wowɔ white, ɛna wowɔ kooko, woyɛ bɛrima wɔyɛ mmerɛ wɔ mpa mu. A mede aduro no ma wo a, ɛne deɛ me sɛ woankasa wote wowɔ ho adansedie nti meka woyɛ bɛbɔ odi w'adanse. Woahu sɛ sɛ ba mmarima aduro bi a sɛ agɔm bi a yɛbɔ wo ade no wo nam. Ɛno deɛ koko president. Ɛno deɛ ne deɛ ne deɛ ne deɛ ɔmo ɔmo obi anim sɛ me deɛ me de ma wa me ti mbusa sɛ wopɛ one hour na pɛ 2 hours ɛno deɛ ɛyɛ adua. Hello. Hello. Aha. Koko nko na ti ma mmarima duro na wabisa sɛ wopɛ one hour na 2 hours. One hour no. Hello. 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 Ɔbɛn kasa odi ne baabi akasa firi. Mekasa fi yam Ɛbuafo Akɔdansi. Ɛbuafo a. Ɛbuafo. Ɔbuase okay. Kasa bu saa yɛ ɛf ne kama ɛne sɛ ɛma bu yan na ebi yɛ na ebi ne bi aa ɛna ebi bi ne sɛ ne sɛ de atrepɔ sɛ de sɛ ɛfam ha ne sɛ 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 ɛde fam ɛ sɛ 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 aseɛ nsɛ de nsa na ayɛ sɛ sɛ yi aseɛ no ne yɛ ne ɛboa nti yɛ na sɛ yɛ na ba nti ne mu ne mu nneɛma so de na afɔ na mpakyɛ. Okay. Yɛda ase. Yɛda ase. Mepakyɛw sɛ woba so a, yɛ a lower ofidie no ma me. O TV sound no yɛ a na ano ɔden. Obi a woba so biara bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ low TV sound no ma me. Wopɛ sɛ ɔte me nka yie na mete wo nka yie a, wobie ne huu na asa gyina TV no ho a, woretie wo ho na wasan abɛtie me. Ɛba saa wonnya adeɛ no yie. Nti lower TV set no ma me. Meda ase. Sɛ mese ɛsɛ sɛsɛ a coronavirus yɛ aba yi wobɛhu sɛ nkɔfoɔ a wɔn ntumi nto mpa nyina de bɛhyɛ coronavirus sɛ ae ae ɛberɛ ɛba a yɛ na mentumi nto ɔmpoa. Hello. Oh. Hello. Mede hyɛ bɛɛ de gyina ma ho ma ho ma esu yi. Hello. Hello. Me nua ba, wo din ne baabi akasa firi. Good evening. Pastor, good evening. Good evening, maame. Pastor, me kasa fi Gɔɔso. Yo, Gɔɔso lo afidie no kakra ma me wae, wada wo ma. Yoo, Pastor, me kasa fi Gɔɔso na me pastor me bi me bɛ sɛ me bisa doctor sɛ. Ɛɛ, Wasom kane da o. Ka kyerɛ sɛ ntetefoɔ kooko yɛ nananom president o. bidie no a na wɔn mu yɛde tutu yɛ se no. Enti nnɛ wɔn ntumi nfa nfa ayi abɛɛfo kwan bi so ntumi nyɛ Pepsodent bi ma yɛn sɛdeɛ yɛbɛtumi de ayɛ yɛn nkwadaa na yɛaba no wɔn aba yɛn no. Yɛayɛ pɛ so deɛ yɛde yɛ nkwadaa no obi wɔ hɔ koraa a wobɛboro bɔɔde tire no de biribi no aka ho no wompɛ but wode yɛ fa abɛɛfo kwan so yɛ Pepsodent no bi a wɔn bɛte aseɛ nka ɛbɛtumi aboa yɛn. Because biribi no ɛyɛ paa ɛtumi ɛfiri nipa sɛ yi nka firi nipa anum. Meda Me me ase. use bi me deɛ meyɛ panin me deɛ meyɛ na Meda nkwadaa ase. na wɔn aba no deɛ wɔn ɛntaa mpɛ nti meda wɔn ase. Meda ase paa. Koko president, ɔbɛn ɔde asɛm pa. Ɔde ɔde asɛm na ɔka no ɛyɛ asɛmpa. Ɛyɛ asɛmpa. Yɛ yɛ ɔbaa pa yɛda ase na yɛde yɛadwene yɛadwene ho dadadada yɛafa ho adwene. Yɛafa ho adwene. Hello. Ɔbɛn kɛse odi ne baabi akasa firi. Hello. Ɔwɔ ntumi anyina. Hello. Hello. Ɔpɛni odi ne baabi akasa firi. Mpɔtɔ na ɛsɛ sɛ Kwame ne wa dubi ase Kwame adi. Ni wa dubi ase Kwame adi. Mpɔtɔ. That's right. Ni wa dubi ase Kwame adi yɛn kɔɛ. Mpɔtɔ saa ɛnum kankan na ɔka no mi ade bi bɔ mi ti mi efiri so no me kasa me te sɛnti wɔ mɛnu mi nso mi fɛ ne na obi kasa wɔkyɛ mi bra. Wo kasa wo te sɛnti wɔ num wɔn ho. Mɛsɛ paa. Mpɔtɔ ɛne saa babaso no saa babaso ayi babaso hello. Gonono. Ɛha ne paa. Ɛha paa yoo. Wode yɛ a wofa no ma no. Yɛ a wofa no ma no. Fa no ma no yɛde nneɛma bɛgu akɔm ama wate. Biribiara kɔ ama. Kasa ɔte sɛnti no. Ah, wode yɛ mena duro. Mena duro ama biribiara yɛ okay. Mepatwa yɛ afa koko ne namba no. Hello. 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 Pastor, good evening. Good evening, Papa. Wo din no baabi a kasa firi. Pastor, mekasa firi Sunyani. Sunyani wo din no. Pastor, me din de Lamisi. Lamisi. Okay. Pastor, me bɛ mi bɛ kasa sɛ ɛsi a brown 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 one na ɔmo ti na wɔn na yɛ white. Okay. Ma wo deɛ mo nyina so. Wɛ yɛ wɔ obi wɔ hɔ a ne se bɛyɛ brown no yɛ yɛasra de awo no. That's it. Ɛyɛ natural. Sɛ scent biara ni mu deɛ ɔyɛ okay. Ɛhan nti obi wɔ a yɛde awo no nti mo mpa ne nsa nkɔyɛ yɛ adeɛ mfa bi nkɔ kan ma nkɔyɛ biara kɔyɛ biara. Why? Obi wɔ yɛ natural. Nti sɛ ɔyɛ hwɛ na yɛ natural. Baa ho. Ɔde biribi a ɔka. Yo, aha na mede me phone calls no nyinaa esie. Mintimi mfa ɔfrɛni bi abio. Sɛdeɛ kooko president rekyerɛ no, obi wɔ a ne sene yɛ natural, ɛyɛ abusua yareɛ. Abusua no nyinaa se yɛ kɔkɔɔ, adɛn na wopɛ sɛ wo nko adeɛ yɛ fitaa? Ɛba saa Ayɛ na adeɛ wohu obi sɛ wɔ wofi asa saa de abusua teɛ. wei mu. Enti sɛ ɔse ɛmmɔ wo di a, scent biara nni mu di a, ɛyɛ okay. Na mmom sɛ ayɛ kɔɔ, first na nka ɛyɛ fitaa, but sɛ deɛ ayɛ kɔɔ, wo ara wogye di sɛ nyɛ saa na na ase teɛ. Woanhwɛ yie a, wowu na wokɔ akɔpue heaven a, Judas bɛka akyerɛ wo sɛ, M'ayɔnfo, wo se fitaa no, Ɛnni hɔ bio, ayɛ bere a deɛ abɛse me nkɔ bonsam gya mu. Enti, sɛ ɔse no nso, nkawa rehyɛhyɛ ho a, bɔ mmɔden na yi no kama. Wɔ mmɔtoam nso, wodware a, yɛ a fa roll-on. Wonni sika a wobɛtɔ bi a, Nyame ayɛ adom, anka atwadeɛ deɛ, ne boɔ nyɛ den. Woyi ten pesos, ɛyɛ 20 pesos koraa wonya anka atwadeɛ. Na wansɛ ɔtwam a, na ade afa a, na ade afa a, wahan mu na wahan mu, na wadi ne kama. Wokɔ tiafi so a, na wayi wo to nwi no, na wapepa mu kama kama kama. Wowie a, wohoro no kama, na biribiara to atwa. na biribi ayɛ kama. Koko president, fa number no to dwa. Ah, me number no ɛna mede to dwa mepa kyɛw ɛyɛ 0241 0241 74 74 06 06 09 09 0241 0241 uh, 70 74 74 06 06 09 09 mepa kyɛw ɛɛ ɛɛ voda no so deɛ ni 0201 0201 46 46 10 10 30 30 0201 0201 46 40 10 10 30 30. Mepakyɛw, nneɛma a yɛyɛ no hɔ no deɛ, barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu deɛ, ɛno deɛ yɛmfa mfiri afikyiri. Wo deɛ wode bɛ ɛbɛtene sɛ tɛ. Mo. Kooko nso deɛ, ɛno deɛ, ɛno nti na yɛde yɛfrɛ no kooko mampanin no. Gonorrhea deɛ, to w'adwene mu. Hernia, mewɔ aduro wɔ hɔ mede ma wɔ hernia na ɛbɛte akɔ sei one time. Ɔbaa ne menses ɛmma a ɔne menses wɔ sɛ yɛastɔpo bɛyɛ so many, wo deɛ frɛ me ne me ni nkɔmmɔ. Mɛhu kwan a mɛfa so a mɛtumi aboa wo. Yɛwɔ nnuro no bi wɔ hɔ a wobɛnoa anom, bi wɔ hɔ nso a yɛde bɛma wo na woakɔ akɔyɛ. Yɛnim kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi ayɛ saa ade no ayɛ dɛn de ama wo. Ɛna obi nso so wɔ hɔnom a sɛdeɛ yɛka sɛ anum kankan a na yɛka ho asɛm yi, ɛno nso obiara pɛ sɛ yɛbɛboa no. Koko So meda wate ase. aseɛ? Nti Me berɛ no nti. yɛnni problem koraa, yɛbɛboa no. Mepakyɛw Ɔbɔadeɛ nhyira nipa biara. Nyame yɛ adom a, ɔkyena nso yɛtoa so kɔsi Efiada sɛdeɛ da biara wonim no no, yɛtoa so saa ara. Sɛ ahonidie no a aba aba no anaasɛ yareɛ no a aba no, ahonidie ho asɛm a yɛbɛka no saa ara kɔsi sɛ yɛde bɛtu kor ɛɛ corona virus, yɛde bɛtu no afiri wiase na yɛn ho atɔ yɛn. Obiara nkɔ ne nkotodwe no ma wɔn nsu mfrɛ Ɔbɔadeɛ na Ɔbɔadeɛ hu yɛn mmɔbɔ. Mepakyɛw meda ase. Me a medi dwumadi ho kyea me no, me din Major Prophet Charles Opoku Darko. Major One ɛna mete ha yi. Wofrɛ me The Great Oracle One a mɛgye wo so. Mepakyɛw me number nie 0553 011 926, 0553 011 926 anaa 0272 854387. Nyame yɛ adom a ɔkyena meretena ase akonnwa fufuo so na sunsum atena me so na madi dwuma. Enti sɛ wopɛ a wobɛtumi aba, wompɛ nso a frɛ me phone so ne yɛndiri. Nyankopɔn nam me so bɛboa wo. Afei me crew, Sister Augustina, Sister Loretta, wɔn na ɛboa me MCR foɔ no no, ɛna Mister Kobe Frank ɛna ɛde me to mframa mu ɛmaa me ho yɛɛ fɛ kamakama. AJ Hipsy, ɔno ne me nua baa. AJ, ɛnɛ deɛ wabɔ odin, ɔne me nua baa, medɔ no paa. AJ, mekyea wo. Ɛna ɛɛ me producer, Mister Otwinozor one, baako pɛ, Oke Otwinozor na one. Akata wan? Nanso adɛn sɛ adɛn sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha, na mebɛduruiɛ no na nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Kyale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ maa bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kɛse dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ ok. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ Self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ Emboss. Emboss Thank ɛne you ɔsɛ Children. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe wode bɔɔ dan so a papa Nsuo tɔ o, awia bɔ o, apetampe, otim, yeah, otim deɛ ɛtim. Ɛnti mo pa kyɛ sɛ me dan no bɛsan adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re-roofing. Saa re-roofing no, ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Esiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnsee na yɛde rebɛbɔ so ama wo, yɛn yɛrepɛ din pa esiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ese colour bɛn na mode bɛbɔ mɛ ne me dan no ama akye? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB one. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB One Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfee so kwan so. Bafana ka m'asɛm ama me Bafana di m'asɛm ama me Bafana tumi nyarewa Na wama ma wadi so twɛn Wo sisi yɛ wo ya Gonorrhea Sasa bere na man yɛ wo mmɛ Candidiasis Syphilis honam mmerɛ Abibi duro mujata Wonom capsules na ɔnom mixture. Ɔpemfoɔ na ɛnom. Wonni mfeɛ dumienu agyae. Ɛno akyi obiara tumi nom. Na bobɔ biɛ. Wobɛnya Bafa Mixture ne ne capsules wɔ ɔman yi mu baabi a yɛtɔn nnupa biara. Kae sɛ, aduro yi nyɛ mma mmɔfra a wɔnni mfeɛ dumienu, mmaa apemfoɔ, ne ɔbaatan a ɔmma ne ba nofoɔ. Bafa, wo gyidi agye wo nkwa. Chale ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Nice one ɛn sɛ adɛn sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha, na mebɛduruiɛ no na nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Chale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ maa bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kɛse dan o de ama international contractor Na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower, roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ ok. Aside IBR no. Yɛwɔ aloe zinc ɛna yɛwɔ self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra. Sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss. Emboss. Thank Ɛne you ɔsɛ Sovereign. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi, woyɛ safe. Wode bɔɔ dan so a papa, nsuo tɔ o, Ɛne ɛno bi na awia ɔsɛ bɔ o, ɔyi so. apetampe. Wotim, yeah, wotim deɛ ɛtim. Ɛnti mo pa kyɛ sɛ sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re-roofing. Saa re-roofing no, ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Esiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnsee na yɛde rebɛbɔ so ama wo, yɛn yɛpɛ din pa esiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ese colour bɛn na mode bɛbɔ mɛ ne me dan no amakye? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfee so kwan so. Bafana ka m'asɛm ama me Bafana di m'asɛm ama me Bafana tumi nyarewa na wama ma wadi yɛ so twɛn wo sisi yɛ wo ya Gonorrhea Sasabere na man yɛ wo mɛ Candidiasis syphilis na mmerɛ Abibi duro mu gyata Wonom capsules na ɔnom mixture Ɔpemfoɔ na ɛnom Wonim mfeɛ 12 agyae Ɛno akyi obiara tumi nom Na bobɔ bi ɛ. Wobɛnya Bafa Mixture ne ne capsules wɔ ɔman yi mu baabi a ɛtɔn nnupa biara. Kae sɛ, aduro yi nyɛ mma mmɔfra a wɔnni mfeɛ 12, mmaa apemfoɔ, ne ɔbaatan a ɔma ne ba nofoɔ. Bafan, wogye di agye wo nkwa. Chale ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Nice one ɛsɛ ade sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha, na mebɛduruiɛ no na nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Chale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ a ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ maa bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kɛse dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ okay. Aside IBR no yɛwɔ aloe zinc ɛna yɛwɔ self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss. Emboss Thank ɛne you ɔsɛ Sovereign. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe wode bɔɔ dan so a papa nsuo tɔ o Ɛne ɛno bi awia na ɔsɛ bɔ o ɔyi so. apetampe wotim yeah wotim deɛ tim. Ɛnti mo pa kyɛ sɛ sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re-roofing saa re-roofing no ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Esiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnsee na yɛde rebɛbɔ so ama wo, yɛn yɛpɛ din pa esiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ese colour bɛn na mode bɛbɔ mɛ ne me dan no amakye? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB one. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfee so kwan so. Bafana ka m'asɛm ama me Bafana di m'asɛm ama me Bafana tumi nyarewa na wama ma wadi yɛ so twɛn wo sisi yɛ wo ya Gonorrhea Sasabere na man yɛ wo mɛ Candidiasis syphilis na mmerɛ Abibi duro mu gyata Wonom capsules na ɔnom mixture Ɔpemfoɔ na ɛnom Wonim mfeɛ 12 agyae Ɛno akyi obiara tumi nom Na bobɔ bi ɛ. Wobɛnya Bafa Mixture ne ne capsules wɔ ɔman yi mu baabi a ɛtɔn nnupa biara. Kae sɛ, aduro yi nyɛ mma mmɔfra a wɔnni mfeɛ 12, mmaa apemfoɔ, ne ɔbaatan a ɔma ne ba nofoɔ. Bafan, wogye di agye wo nkwa. Chale ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Nice one ɛsɛ ade sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha, na mebɛduruiɛ no na nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Chale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ a ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ maa bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kɛse dan o de ama international contractor. Na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a, ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower, roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada. GB1 yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wobaa me ma IBR woyɛ okay. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ Self Lock na ne nyinaa wodeɛ ɛnyina nkyɛn kakra. Sɛ deɛ abɛbɔ mu soronko koraa ne sɛ yɛwɔ Emboss. Emboss. Thank Ɛne you ɔsɛ Kwabena. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe. Wode bɔɔ dan so a papa nsuo tɔ o Ɛne ɛno bi awia na ɔsɛ bo o ɔyi so. apetampe wotim yeah wotim deɛ ɛtim. Ɛnti mo pa kyɛ sɛ sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re-roofing. Saa re-roofing no ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Ɛsiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnse ne yɛde bɛbɔ so ama wo, yɛyɛ pɛ din pa ɛsiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ɛsei colour bɛn na mode bɛbɔ ma ɛne me dan no amatch? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfen so kwan so. Bafana kama sama mami, Bafana di masama mami, Bafana tumi nyarewa, na wa mama wadi ya so twan. Usisi ya oya, gonorrhea, sasa brain na man ya ume, candidiasis, syphilis munamere, abibi duro mujata, unum capsules na unum mixture. Ɔpemfoɔ na ɛnom wonim mfeɛ 12 agyae ɛno akyi obiaa tumi nom. Na bobɔ biɛ. Wobɛnya Bafa Mixture ne ne capsules wɔ ɔman yi mu baabi a ɛtɔn nnupa biara. Kae sɛ aduro yi nyɛ mma mmɔfra a wɔnni mfeɛ 12, mmaa apemfoɔ, ne ɔbaatan a ɔma ne ba nofoɔ. Bafan, wogye di agye wo nkwa. Chale ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Nice one ɛsɛ ade sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha na mebɛduruiɛ no ana nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o chale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ maa bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kɛse dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower, roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada. GB1 yɛyɛ se.